anuanom mmarima ne nyɔnko nipa. Twerɛ nsɛm no wahyɛ na bɔne a ɛbɛba yɛn so ho nkɔmmɔ adi kan. Abɔyɛ no kɔkɔ a ɛbɛba nnipa so wɔ ɛmo kasa wɔdi wiase soɔ nti. Na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nnipa pɛm nkɔ afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛhyɛaseɛ ehunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka no yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na yɛhunu bɔne mmorosoɔ wɔ mmaa nyinaa. Na nnipa hyɛaseɛ paa no yie, nanso wɔanya bi. Yɛabrɛ no aso sɛ yɛbɛyɛ baako. Na yɛabrɛ yɛn no ase wɔ Asafo Awurade anim. Momma yɛnkɔ yɛn nkotodwe anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ. Ɛto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ewiase yi sum ne ahɔhommɔne nsam. Momma yɛmfrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn ta ne yɛn mma mma nti. Ewiase motimamuni biara hwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya asomdwie wɔ yɛn akoma mu ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyere. Anuanom mmarima ne yɔnko nipa. Momma yɛnsiesie yɛn akoma na yɛmmɔ mpae. Momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae. Yɛn Agya a wowɔ soro, ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Ɛyɛ yɛn ani sɔ bebree sɛ daa wɔma yɛn nkwa ne ahotene ne akwanya a yɛbɛtumi de ayɛ w'apɛdeɛ. Agya, yɛgye di sɛ ɛyɛ wo nkutoo na wonim adeɛ biara a ɛsisi wɔ asase yi so. Na wo nso wowɔ tumi a yɛbɛtumi agye yɛn nkwa afiri yɛn ho ne amanneɛ nyinaa mu. Yɛbɔ mpaeɛ yɛsrɛ w'ahummɔborɔ sɛ nnabɔne a yɛwɔ mu yi ɛberɛ a bɔne ne mmomuyɛ atwa yɛn ho ahyia no wɔ nipa. Ne wɔn nso a wɔwɔ gyidie ne ahotɔsoɔ wɔ tumi mu. Esiane ohia ne yadewa a yɛfam wɔ nti. Wɔn nsɛm na yɛgyae yɛn dadwene nyinaa hye. Yɛsrɛ wo sɛ nyɛ yɛn hɔ. Na aberɛ nyinaa no ma yɛnyɛ asomdwie. Ɛmfa ho ne baabi biara yɛwɔ gyidie ne ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛ mu sɛ nkɔpem awieeɛ no amanehunu a yɛfa mu nyinaa akyi. Yɛtumi asa afata w'ahennie. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa tenetene yɛn. Ɛbɔ mpaeɛ yɛsrɛ wo bɔ ne fakyɛ ma bɔne a wahunu ne yɛn akoma mu sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛgyae ade nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛda wo ase Agya wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu. Forever and ever.
momma yɛn nyinaa yɛn nsa nka